Abuo ni kwa o odi enije ni nkwansha abara bomu afutu nyamsum woni daso ede enije abro ni panyina Sompa ba ebe sunima Sompa TV yabo Sompa ba ebe sunima Owa fide no to Sompa Fato Sompa TV na ya wani pama o na unu arada efisa gudie mu nsemo ubenya abrabo mu nsemo ubenya nyamsun mu nsem ubenya anije mu nsem ubenya enyumpa na kakuma ubenya yamai mu amanyo sem ubenya osumpa di bra ubenya ni nyina ubenya Sompa TV yabana papini su Sompa die ema ke fiapa Ghana de shemaima ya mamunyina mwachi nonsia abo nonsia edikan ene eye kwotoni ma bosome me bosome ne da toso edu ebaako afempino ene aduonu enumo ene sede ye nyina yedim no ene eye Mother's Day entine ye fa kwanya yiso ama ye maamenom afa ye nua ma munyina happy Mother's Day ensemu a yensem twerefo ensaso so a osafumfo bani adamenti Watson ebo asemu ayididiti ena yesi adwa yede somwo shano so se ensemu yi etwagu frede ewo Kumase Sompa 93.1 Ayiko FM 100.9 Kumase korona afei Adamfo Pa Radio eno so ewo Paris France abrochimemo Sompa FM takwa 101.1 Sompa FM takwa de 103.3 Sompa FM Tachiman 106.1 afei Sompa FM Sunyane 98.9 Sompa FM Kuranza 90.7 and afi Sompa FM Doma 101.3 afi udikoda no sonso ye twagu ho live baby FM stations akentra ngwam no ewo no eye Sompa 106.5 FM share ho na ya meka seni mom Facebook no so eye Sompa FM 106.5 Sompa 106.5 FM Accra YouTube no so eye Sompa FM live www.sompaonline.com eye website ya yesemfo pani adamenti wakutire ni nyina potokasem brofo edi akogo kwai na kwa kinkan bi ensamo a yede somo ena no pay ebi NSA Mami Agnes na momo late wade afisia pasam afei happy Mother's Day sonko akwa ma ya maamenom emba sada enso ena upiemo ewo eye mami Agnes na momo late na kachia wani openi kasi a we Australian ambassador wade na edinhwemu ensem ben na apie free echire eba ewutu senya West DC enso edinsem bi atodwa efa ahunidi ho ensem ho sadan so na adehia wanum wo NDC afamu a wo mo ewo eye asawase wanum se yapam won edi esuban na wo da na di wo obi mai sonso ye nyina ye nim sese de Trump wo keka ne ho efa se wo pam adehia bi enkofo bi nso edi akwakoto wono nso so wotu anamon foforo bi eyede anamon no otu ensem pii aka yenim ho ena no pay message adwa national so se eye nana kejesi no nsia bremu kase ena yesi adwa yede esomo ekoba sempremo no enti no pa danse ho ne ma papa se pa yon cement afi de bodan so roofing sheet wo pe bibia be ma wo dan na nya hodene watimi yesi ne ntampa so a eye nana kejesi company limited oba aboso me beso na ubetumi abo amoasen ama aso ade na so de ama wo na wa feel comfortable eye secure sanitary pad
secure sanitary pad oba wo bo a emanim banyam wo bo a ema wo nante confidently wo bo a ema ho ya akono ankasa eye secure sanitary pad wo ye be Mother's Day tobi efa ekoma yere fa koma girlfriend fa koma wunua ba eye secure sanitary pad. Endpoint homeopathy clinic was here can't say ya the machine infidie and esa ya de se hum e wo ya kache baby a wo be hu ya kira kwan ya de munsem ebe somo hajia special food was a local foods enuane no wudi ate say de wudi wo wankasa wo jade umpe we na apede yi ne nuane e de dwumadie bia ewa se oton safran wonom ena o ma so masene ama minute no makoma kwaduasa Abena Badu Adepa Kwofie mesi adwa mesom Sompa FM. Abusiambi free samno ase edi ama na yashase emfri mame Agnes na momo lati wono one suani a ohwe emma enkwada ene wonom asetena mu yiedie ensam so Minister Gender, Children and Social Protection Agency no wono ene hwa no na ena no fiadane ene no echeche nkomo hot bite kase so a Sompa 106.5 yede somo na yene no echeche nkomo efa Mother's Day ene day ena asrada no echese enne ena ya Mother's Day no na mami edi na futu sem kese ekoma emma wose ma sadie emma nyankopon nyansa ene ne nimdie mu no wo bo emma no wose nka de bia yetimi celebrate ma enki yentwen kotoni ma mebo so menko a ne dia celebrate ma wo hwe sadie ma sese ye ne mema ne nyina etimi yako tipenko esanse mema ne ko ne yeso ye ko wan mo ba ne yeso ye ba wo mo sode ahomachen yeso sode ahomachen enti no sadie emma ebo adwuma pa ehwe mofra na wasanka ma no de bia yetimi celebrate na mame Agnes na momo lati ene Sompa kase echeche nkomo no eno de tu dwabio essay wo hwe said sacrifice a ema etimi sacrifice ma wo mo ma de bia manimpo ena wase won mo hye wo mo mame anyonyam kase ne nsam kan ye mu no Sompa kase ento aso sei fama Mami for abeye symbol bia make say omo shape world view in the sense say the very principles and kwala edinye no eye bibia they are influenced by the mother's world view and make say we shouldn't wait for just the month of May and now say even the 9th or 11th or whichever Sunday of May and sana ya can say yes celebrity mami for every day who sorry you should know the sacrifices the mothers have made and yenya owo free the yemunkwa but in the mother figures wo mo play most often also mami phone be brave a single mother into the sacrifices they make and yet asem ketwa let me also pay special appreciation emma mami fwa omo with the children having special needs and with certain disabilities. Enu achi no ena mame Agnes na momo lati wade eye ansamo FM etre omanpanini His Excellency John Dramani Mahama ese wanom enhwe na sa anti-witchcraft bill no ebede mu ewo mrahye bedwafie a se ye hunu se ye paase o se wanom ejan ho se wanom yi ato akene o eno nso wanom hwe ni mu ase mrahye bedwa no won betimi approve esanse enne manko a ena wanom nyini pe ni ya hyase ebo wanom bayie ene ese de opiemo ewo atifido mantam ase de maame akua dente ni de ekoye ya wanom timi bro maame ya ma wati nananom nsi adui Ghana nko a ena ye wo anti witchcraft camp a man nyini kakra bi na nanso oba ni hyase se ba ye de wom koguo enti sa bill no da mrahye bedwafie no wototo sra mpanimfo ada wanom hwe na wom pass na meyemra a lot of consultation also answer na bill no eba parliament but for one reason or the other the former president could not assent to it yenim nientia but the empire boni say with the commitment of His Excellency in fact Nanseya oni mpanimfo bi nya nkitahudie na or expressing the willingness and
waiting to append his signature to the bill once it is gone through the resubmission. And that is what we are looking at. And some other stakeholders have expressed interest to visit these camps and then have a first view of what is happening. Now, omunya a better appreciation of the abuse of rights that is happening there, and then the dehumanizing situation. And we are going to go the long haul to ensure say your support to your man penny now waiting me assign bill no into a law when Parliament is done with its work. Enti no na watumi assign bill no into law semrahye bedwafo ewie adwuma wonom eye wo ho a enti na we die ochiame anim asam ka wose nana wasomu a emrahye bedwafo monhwe na monte monsan free sa anti witchcraft bill no ho na empani timi fo monsan hyase na meye mra enti maame Agnes na momolate wono ne soani a wo hwe Emma enkwada ene wo mo asetena mu yedie ho ensam so na onam Sompa 106.5 kasafidie so ede atomanimu yi wo ensam kro na mu no Ghana enkwada wonom so ede afisia pansam Happy Mother's Day ensam ko ede ama wonom awofo wo mo ne yamani boni Badu Adepa atwetwe nkomo na emofra yi akiremu se wonom ye youthfo se wonom eye childrenfo wonom akasa wonom se wo bo maame mo eye very very special pa in their lives wonom se wo mo hwe ahomache sode maame be sode nkwada be ko school wo bete mpenten kwa ye aduane wo wi a awe base wafa ne bage de obefa ne kenten akọ afuom wo wi a de obefa ne pan akọ ni dwaso maame fo ebo modne panti se ne kwasie yi ni ye celebrate madesia wonom twa wonom maame mo epuse Yama managing say a crocrum on tating or Yama dear man may catch any say Nanku Punshan no money catching any amadi. That's your mammy said, my money happy Mother's Day. Dear me pay now, your mammy, you could score mammy's canam dear third January. I did be a me baby or mammy's cat. May I let mammy go hospital. Some family colonel shame the ministran or money cottinty. Na Juma oye na nkoso. Maame ye friend Joanna Juliana Boating. Etoda se ye free school bana se ntimi ye mu homework etoda otimi buame. Nhia bibi na aka kire na ode ma. Eno na maame ni je maame. Na ministran no mane Juma nkoso na onya nkwatintin. Amen. Nyame enhira obia mame na wo ma nkwatenten ahodene ewom enti eneyi wo ye mada wo ye ohwani na wo yo banko ade a ye ma happy Mother's Day Badu Adepa ena enemofrei etwetwe sa enkomoyi a wote sa kwada no nano a wo ye pa a wo chese ne mame krokro no ojeje ne so wo ye ade anso na enya said the empany saudon sabunkum etia kwada na di nifa no asa kana ba ho no sa pepepe na madese no aya wonom eye na Australian ambassador Sompa His Excellency Berenice Owen Jones na watutu ne nan akwasra Honorable Dr. Agnes Namomolate waswani a wono na wohwe enkwada ne ma ene wonyi edie ho ensam so wo Ghana ha na wonom enkomotwetwe a enam sunti a womu ekohia ye ene se wonom ehwe se de beya Australia man no ene Ghana ebeya collabo wonom beka wonom ho abomu na de ye frɛ ne se gender equality no etumi edi ehim ewo oman konkron Ghana mu na afei Australia man mu na wonom ehia ye na Australia ambassador His Excellency Berenice Owen Jones ene maame Dr. Agnes Namomolate etwetwe nkomo no ene odi tudwa sei wonom omu de se de wo hwe ewo Ghana ha sei a se asede yemfa ma ho papa bi asa no asede enkwada kora no ye hu so mo ne nam montene a yemfa wonom anya hwe ene obi wo honom kora wo behia oba osebio na adwene no edi ntinhia kakra no na wawo akwada na akwada no eka
Sebi bodamni no ho e street ne so a wo bia enye na adwene so obeso akwada no kura na aya na ha adwene afei so wo de tudwo bio say wanu mu a enya positions ya hodo ewo eye o micro Ghana mu enwuma ahodo mu no e kamia se ema no ye ka won shadodo wo be ko position high positions ni nyina na aye memma ko a wo ebotai wo ba wo be straight dress a skirt na ono so atimi atwe pimpinis ni bie no aya na yen shada emfa high position emfa ma wo mo esa His Excellency Berenice Owen Jones wono esanso edi tudwa bie say wo sha say empanifo betumi aboa na Dr. Agnes na Momolati wono so etimi aboa ne ho so na o micro Ghana so wonom etumi aye ne yie sade ye beye ba no ema ene enkwada afamu a wonom etimi ama ye ho ahia na wonom komotwetwem a wonom de ba wiye no ena maame Agnes na Momolati wono so ekire nani so se oswani anase ambassador yi etimi etutu na namo pampampan aba ne nchen aba betia no na wone no edisa enkomo Sompa 106.5 FM kasa fidie so na kejesi no osia brem kase na Happy Mother's Day mu ye de esum mu na wo ensam foforo mu no opiemu ewo ewutu senya west ya DCE a wo no owo ho na wo tutu sire yi wo sese ne de kolera afe yade ya edifin ba ya obekoi na doctor fo ebe kase de ye dia asese bi wadi sebi yi wanum se edifin efi pa na edeba upiemu ewo mpotem honom efan finfini emantamu na afe ewutu senya east and west honom a efi ewo ho papa na sadie opani ebo amane ononyamfo hegan nyameche kalala wone ensamtwerafo so mpaka se yetwetwe nkomo no enrodi tudwa so wo besra dihia wonom ewo awutu senya west kurosi ni bedwa ni mu se womuni womhuni bible kura kan ahonidie eye papa entino wonom di womhuni no ena be masa yade nketenkete no korela yade no afa typhoid eni habi ne de ka honi nyina wonom betimi yi nakwa ewo mpotem ho fin wa pa nti asemahye no ya na dwe se visit krom nti me first 100 days in office no e say senior district baba ye nkabahwe one of the cleanest districts in Ghana ye kra nti no me director enemy MP info ni ya ni say e say ye to dustbins bebre ndi sisi kwa ho na eboa because obi to anaso odidi a onye baabi no mfasa nwura no nti ya adwen say beto dustbins no ya yi wenti wi a na afidi ya mana nwura aye adwuma sa report na ye yanti ye hwa akasa na ye dimra ye dimra ato akwan so a wa sankofo a omundi nsamra no so ye ho bekọ police station anase ye ho bekọ court enti no na ne nani abre papa abusuan ya sam ketu anti sabre ya wonu provide dustbins ede amani kurosini bedwafo se wa wo dia wo ye bola fa begum na de osumfa megum na emom o de begum ontene ama once na baabi obefa bia ma chi o ma ha o ma dwo once na nko ade a ene ya chiw pa de de begina mra no na enu achi no ene osanso de tu dwa bio sei nyoma wonom ade abai wo mo betumi ahwe na wo ma hwe ne yie na wo ma bɔ ho ban yie eno nso wone sompa kase echiche mu nkomo anti e be so manfo no mo bia aboa kakankra at least wudidi ya mempe baabi na mfento ya dustbin so hom ye nyina yin ya afam de kakra say ye dwane a na woda atomu kakankra ne ye nyina afenko no bia ye no fam wai nhye a omorito akwam no amana anye kase waham nti no ye bekoso na asere ho ejana bia ye mse bebre eni ham ai ye besi ejana bebre na ye da boa monfo no we are going to provide enough dustbin no so ye boboa nti no e besere ho na meka no adwana edin nti kakankra obi anye na afamude na fam wai obi bia da enye na afamude enfambewa yen opani okasa yeyi ewutu senya west krosini ebedwa no aban krache ya wo no owo ho
ononyamfo Egan Nyameche Kalala na wone Sompa 106.5 kase etwetwe enkomo yi ebusua hya ne so se Facebook no so no ubetumi ede o messages no aba na yabachire ede amawo enti no happy Mother's Day na watwere o maame dini se wo yire ya watwere ni dini oba nso a watwere ni dini na yakenkan ne kama na yede amawo eye Sompa 106.5 FM Sompa 106.5 FM na wode o messages no yesra wonya ba ede message beto nko ade like page no emayen na share na wa mafoforo nso enya bi ahwe na wo wi a wa follow yen why yeda mo ase papa se mo aye ne sa upie mu ewo asonwase ewo asante emantam ti asonwase abato empesoa so NDC amanyoko emefa miamiawo wonom ese womo empanimfo bi a uba eno branch executives mu womo edi himpa enipa mako 9 yapamo won wonom ene Muntala Muhammad yapamono Farida Muhammad yapamono Aminu Isa yapamono Selasu Senusi yapamono wonom nyina eye branch level executives na empanimfo kire mu sei nansen edwo mu hu se video bi circulate ewo social media antentanfidie yi eso asa empanimfo enan yi a wonom eye branch level executives fuei a sabio nka wo de ye beka se wonom achele yie ewo kuonim na wo munim de enye abefofuo bi ni abeka se afi ni ebe cheche wonom ekuo no wo mu rules and regulations wonom de wo munim dada video ni mun samu ana wo mu kanyina na ye nsamu a egu His Excellency John Dramani Mahama ni hu fin na empanimfo se wonom hu video yi wo mu kra wo mu bopusa esanse enka yesese wini mama mra wonsa ya mane we die ba ne sai ena mo mpanimfo mom ena mo ka sansem yi ene wonom ate committee ema wonom tena so ese wo mo hwehwe sankofo nan yi ensem ebubo wonom a ene die wase yedidi won yedidi na owura Muntala Muhammad no wono oye branch youth organizer ewo Malam Kataki afei Farida Mohammed no wono so eye branch women organizer ewo Malam Landan ana afei Aminu Isa no ene Salisu Sanusi no wono so eye branch communication officers ewo Methodist Home Science JSS2 ana afei Methodist JSS sukunim na sedie wonom ede ne tie ne hono eye womo polling stations no ebia entini na mo dada no sa no na mwatimi aputu sabio broni beka se bad behavior yi enkesi leadership de enka by example enka wo mom wo ye hwehwede ede ma wonom wo wase na wo mo so hwe wana mo matietie mu na mo mom a mo ye mpanimfo na ne mo so camera ede ase manim mo nko na mo iPhone no camera na ne efenti na mudi ase wanim na ma record search video na mu wie ye ma publish ye na security go mampani hu fidi a ene wonom say NDC amanyokuo a wonom ewa santemantemu asonwase abato mpeso so womo ne moten kwanta wonom apai womo atwam say tintontan na wonom ensem kan yemu a womo de omonsem eba wiye no na womo kire mu say empanimfo a wonom ewa asonwase abato mpeso ya no so ewa NDC afam nyina no wonom nyina na ka ba mu a wanu ehwe sansem ni hu se ensabele de entwa yie kura yei enti na nam so ema wanom apam nipa nan wo mo ka kire NDC ekuo emafo nyina se wanom hwe no wo mu wo mo ho wo mo bu wo mo ho no wo mo bu panimfo no eno na baboa ama biakoye ampani kasa biakoye ena eye no etumi ayedi ewo eye ekuo no emu na wanom nsem a wanom ede ba yei wo mo asom Sompa 106.5 FM kasa fidie ene yadani achiri ede amawe na wa ensam foforo mu no abusia hya no so na kejesi no nsia bremu kase ye ena yade esum we na yenko ensam foforo mu ane ye ka kire o se de na ye Mother's Day nti yesro hia ye o Facebook ne so yi na wode o message no ede aba na yakenkan ede amaw yenhwe wanu mo de edi kan ede aba ye wi ayekọ obi eman so amanonimo enti no
ama no ne mu nsam no ye fa no nsore so ye wi ane ye nya abotenti Facebook no aye Sompa 106.5 wo de ba pay ye wi ya na che say ye bachire e de amount ye wura mu e wa America US United States of America omampanini Donald Trump na ebeto dwa ese sɛdeɛ wɔhwɛ yɛ ehu sɛ adehye a wɔn mu free amanfo amaman so ebepie mu ɛwɔ US abrichimem hɔ no wobi hɔ no wɔfa sɛ ebu akwan so wɔni nkrata no ɔno ankasa ahyɛ ne ho na waba bɛtena ho wobi nso hɔ no a wɔno ɔbaa ebi a visit 3 months ɛnso 3 months no atwa mu dadaada long time ago so ɔda so ɛte hɔ a wɔni nkrata sankɔfoɔ yi Owura Donald Trump ɛyɛ so ɔbɛpam wɔn mu nyinaa ama wɔn afiri ne mɛmu na man no enipa no na nsa so wɔn so ebio nso afa universities yahodo a ɛno no ɛwɔ US abrichimem nso ɛnye obia kɛkɛ ɛna benya university ni nyinaa mu kwan ɛna wofiri obi man so na wo ba wanhwɛ yie kurampo a sɛdeɛ yɛbɛyiri mu no unya kwan ne wawuram afa yi wɔnam ɛhwɛ sɛ wɔn betumi asisi ebi mu akwan ewo universities ahodo bi ewo US mu na wo amfa foreigners na sasemi ebeto dwa yi na ekuo bi nso esode ye ema ne home ne so enti wo nso akọ court na sakuo yi wanim ko se habeas corpus wo nso di omkọ file ye din eno no habeas corpus enti Ghana hanke beka se premier fasi enti ne se di habeas corpus wo nso hwe se emra tenene no yɛde bɛyɛ adwuma ɛwɔ man mu afei sɛdeɛ adeɛ no ɛda no wɔnom ɛde ato ɛno na wɔn so wɔn kɔ akɔpɛ na wɔn nso ɛde ato Owura Donald Trump so ɛne na administration sɛ wɔn a wɔbɛpam wɔn no wɔnyai afei universities yahodoɔ nso a wɔka sɛ foreigners no ebi mu nya mu kwan no ɛno nso wɔnya akyiredi na yei ɛna Donald Trump na administration wɔnom nso te yɛ nom so hwɛ mo ka sɛ court hɔ ye gina court da ho die bobo ema agyegefoɔ ete ne ya paase dabi sɛ ne momotimi ya court sɛ mokɔpɛ habeas corpus di a ɛne ye nso ye sakyera ye ho kakra ɛniema a ye nso ye di gugu akwan mu na habeas corpus a momo kɔ akɔpɛ no ye nso ye yimu nkwanta ne de afa baabi foforo na upie mu ɛwɔ White House wa opani kase a wɔno wɔne Sompa kase ye ɛtwetwe nkɔmɔ free White House ɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu kyerɛ yɛn sɛ wɔnom ɛwɔda sɛ Columbia University wɔnom ɛka universities a wɔnom ka wɔn nje foreigners no ɛho afei Owura Miller ɛne Sompa kase yɛtwetwe nkɔmɔ no na yɛtwetwe nkɔmɔ firi White House yi wɔkyerɛ mu sɛ sɛdeɛ Trump ne campaign pledges pa ɛkɔɔyɛ na afei wayɛ adehyeɛ sɛ wobe deport adehye be millions upon millions no every US man no wo mo no said ye wo de share ne campaign mu nti ene sa na obi aba na isan se nipa ne so wo ba na ne campaign messages no wo ba no antimi anfofele adehye kura bufu enti ene wo no so ehwe so wo be fofele na wo deport wo mo a wo mo enkita enkrata e o US man mo afa universities ya wo bobodini no so watumi esi kwan se foreigners ebe wurawura mu enti sɛdeɛ wo mo kasa ekuo ne kɔpɛ habeas corpus no wo mo nso ese wo mo adane wo mo ho a wo mo so besi habeas corpus no ekwan yenyina so yi na naka ejesi no sia bremu kase a yede esomo no yen fancy ensemu yi efa adamfopa radio yeni kampie mu Kumase efa Kumase Sompa FM 93.1 afei Kumase krona yiko FM 100.9 adamfopa radio so esomo ewo Paris France abruchimemo takwa Sompa FM 101.1 takwa de Sompa 103.3 Techima Sompa 106.1 Sonyane Sompa 98.9 Sonyane Nkranza 90.7 Sompa Doma 101.3 and afa we decoder no so ye check go Facebook no ye ho Sompa 106.5 FM Accra afa YouTube no so na ye Sompa FM live www.sompaonline.com no and na ye semufo panyo ra tabwate adamanti wokutiri ni nyina de egu opoto kasa mu brofo kwai na kwakenkan bi na ensem wo ye de som ene anopai ebi ene sei
Osweni a wono eno wo hwenkwada emma ene wasetena mu yedie ho sensem so Mommy Dr. Agnes na momolati wode Happy Mother's Day sonko ensam ekoma emma ese ma yasumbu o enti enkenye menko a ena wase ye celebrate yen e wase nka de bia wanom e celebrate yen a wabo emma abaso afi NDC amanyoku a wanom ewo asonwase abato mpasuwa so wanom si nipa makomako nan bia wanom nyina aye branch executives ya pamo womo ni nyina fa video bia womo eyeye ema egu omampanini ehu efi intia sada enso na DCE a wono so wasomade hia wonom we wutu senya west cross ni bedwanem e kasa se ahonidie mapa emfa ntampemfra enti we provided dustbins amana de hia muyefia momfangum SMP e kan yenem ho na mesi adwa mede esomwo hye so se na kejesi no si abremu kase yi na kejesi company limited wanom ene so ya sene ekoba sempremo no ebusua se we ya brantie pa we aketesia ubetumi asidan you na obesi dan no asini yi a na kejesi company limited dan ho ne manyina yetombi ope iron rod ope cement ope nails and adwa roofing sheet ya hodo ni nyina na kejesi company limited say wo de wunya so daye eto asase a ho adwa na wone no edi kasobom na watumi akire kwan a wo befa so a nso se wunya sika ne bumu krampo a wo be ni installment nkakra de amawo na wonso wanya cement asase de ato foundation ya wuro so ne bibia bi ewo na kache akra kumase obehu yen mantam donsia ne nyina da ebusua ye wo be bia na 0204 355 040 0204 355 040 na kejesi donsia brem kase ya wono na waye ye title sponsor wanyo so na oba obeye bemu e wabra wo bosomi aso obeye obemu na wanante anigye mu enya fei na anante kakra etasi pa o se wo pade a ebo bosomi ne so na se pade no nyini ni a okọ kakra na wo hia obi a no apre no pa cho hwemechi mame me pa cho hwemechi mame so wonam nyina wuti wa dududu sasa ho asai se ube nante confidently pa no ani age a eye secure sanitary pad eno na wasa wunya bie enti ena ye Mother's Day ye papa nom ye nua mema nom monto ade ba kope e secure sanitary pad monto fama mu nua manom monto fama mu maamenom monto fama mu yerenom na no na wo bo a ebeboa no eme wono nso wanya confident why secured a secure sanitary pad na se de pad no etie no wonom aye ne tenten kama etimi free anim ekosi akire we no leakage esanse na taban no nso trepa what the talent chain na dia talent chain ehwone afa minti na ewom ni nti no etinchimu ayi ni mu kama na ho aye dry enya pad bi abebo afa beyi na waham na na takada bi secure sanitary pad na obo a se wan kofie kura won kai ese wakwa afichire na said ye pe kwate no so tienti obo a o feel comfortable ebusuan we enhihye bebree na obo nso ankeka pad bi ho bebo ye obeyi na ensema egu ho ha adwene na secure sanitary pad de obo a o feel secured secure sanitary pad o feel confident pa ba kese pa na wonso wakope binti Happy Mother's Day no a na manyina muntungu so emema muntungu so na mofa mama no wasi ufuro kese ufuro ketwa ni nyina no eno na beboa wo endpoint homeopathic clinic wasi yankancho so wo mu di mfidie na sanya de wo mpotem na mpotem a wo mu wo bia mantam dunsia ni nyina no ye wo babia na wasi infertility mapa wona emma ne mema ni nyina momra na yenhwemo afi obema u prostate no de bia asa wo jonso ntentem asa ya na wo jonso ne mutimi pai mienu na symptoms ni bi no so prostate na ben large a kakra bia na jonso akan afi wo jonso mutimi pai mienu afi mo sa ya na ohwa na se emu pese ahyehye bi sa no entina ho me enkwhye catheter Debbie endpoint homeopathic clinic we ya bema ko ade a
ko ni en check prostate na doctor for no ka kire ye se busumi bia nka wase be ma wo check prostate na hwe ba bia adru esan se wunyini ni nyina na ensesa ye bem wunyini ni nyina na ensesa ye bem entin endpoint homeopathic clinic say busumi bia be ma bra no won check prostate ma se ye enlarge a ye betu ase e de ama afa wo ye be ma odi bo ania na keja odi bo ania na keja won ko a mani trisu a wo ba ne ye se de wagina yie na no wa ye yi won esa da ko ba ne be si wasomu pa entin wo endpoint homeopathic clinic ya wo beboa wo ama wagina wo na so se be ma ene o ko henden mice kora oni oba ni nyina mbọ pepepepe obi nsi enya obi eno so ede no yese ha adwene afi eba no oliver eho ensensem entra ho men tochima ni akwase ya afi ni akwase ya kwaye transplant ene edu wa ni ne jatofie mo beton mo japade nyina nti entra ho emenyansa endpoint homeopathic clinic eba ne liver ho sensem so a ye ho adwuma yie pa na oba said the physiotherapy machines no tia ne yede be physio ne yede therapy ne ya hwehwe mu kama na ye hu ba bia yade ne wo ne yesi ano kwan afi massaging ye be massage wa ma wa ntumi say yes ya massage endpoint homeopathic clinic enkran Kumase ubehuyen na enkran no Sprinters Road and Shell signboard is a honi yokuro Bronwini Dino no Shell signboard and abehu endpoint homeopathic clinic afi Kumase so ahenema kokopin obehuyen Jemai na frɛ endpoint homeopathic clinic na wo mo beboa papa 0244 867 068 ana 0274 234 321 na endpoint homeopathic clinic enyo so ene ma no yese mo bia ha ne ho sanse na ye moda enti monfra hajia special foods no fa nuane abusua ne die nyina fa mremo enti ma ene mamo ha mo wa ene ye jeje mo so pa enti no hajia special food ene wu fra na banku amutuo apeprensa lapewa emo fufuo aduane ban bodini e kire hajia wo beye di abra woni wabusua ni nyina na oba ene ye Mother's Day won so wa home na hajia se yan kan kire se o ma wudidi se de wudidi fie upetuo safi wache jollof upe fried rice upe peprensa upe okro soup any okra stew papa hajia special food upe tilapia ni banku upe tilapia any ni soup ni nyina hajia special food our Facebook or TikTok Instagram eho eno oda na unya bowura mu Instagram ni Facebook wa na wabo hajia special local foods ye adwuma from anopa no nwotwe nti enei no nwotwe nya bope hajia starting adwuma ekosi anajo no nwotwe impemu enti happy Mother's Day be mama ayere mre wate monfra hajia no fa aduane ni nyina bi emfa mre mu fie na musumu ni dim fili se de oyira ankasa ena aye 0246 359 921 0246 359 921 and afe 0535 484 392 and 0594 797 215 matumebo and a mabubo hajia mano at the Amasan Mother's Day die jejeba so one surprise no enuane be ma wankasa obetimi oda na ade amano say happy Mother's Day wanye ai afa Facebook fo no mo amutimi e mo messages no e ba ye ne yenkenkan enfama mo yo famous ya genius osaba ke mo medase papa star boy wose wo hyeyen live and clear power ahafo emem airport wose Sompa FM news no size happy Mother's Day to my lovely mom Madam Teresa Atta inside ahafo kukuom yo star boy o ma me edase papa Rahim Rankin and so say Rahim Rankin say I think you can never be in line without a birth and it's time to celebrate all mothers and female who bring us through our success strength energy and dream. I wish you Adepa Papa B all the best of living as a female today. Medase Rahim Rankin Medase 2 p.m. Asante Mampong. Also say happy Mother's Day to my lovely mommy
Ma Zinabu of Asante Mamponzongo. Greetings to Mr. Boateng, CEO of EB Prime Cleaning and Fumigation Services, Kumase, your blessed son. And so Edia Wade Eba and 2 p.m. Asante Mampon so dear no. Jeremiah Simpson. Was a sweet news. Good morning, Sompa Sompanso Eda say. Jeremiah Simpson said, I wish my dear mother, Kate, Nyama Boateng, and my wife, Abena Safua Simpson, a happy Mother's Day, as well as my sister and all the mother figures in my life. God bless them all. Jeremiah Simpson. So, Eddie, no, until baby. O man abra boko so no wo so wish mu nyina happy Mother's Day. Nana Akuamo Aboaten wo no so de ne de about say Nana Akuamo Aboaten Abrekuma Central. I also say a very special happy birthday to my mom, Madam Emma Asante of Kaswa Newtown. May God bless her so much. Nana Akuamo Aboaten Abrekuma Central. Wo no so de awade eba ye no. Evans Enin Obuase Tutuka and one also edifree ebaye was say special happy Mother's Day to my officer in charge of Obuase local prisons, Chief Superintendent Esther Aku Nunu, all them and all mothers at the station. Evans and then so Eddie Odifre Obuase Tutuka ebaye enono Jeremiah de Makai afi piaga and so dia one also the baye was say may God bless all mothers, especially my mom, Dinah Safua. I love her so much. That's a papa. I know that Jeremiah at the end of the Bible 2000. Evans and India Makai. Or Hinana message be and so the Nadia Waha say happy Mother's Day to all women across Ghana, Mother Ghana. Sompa May FM. God of Sabbath bless you all. Amen. Jeremiah Simpson say avake all the messages no. It doesn't mu amushia your Facebook ni nyina so. Yada mo ase papa when so free YouTube for so edia womo ede ebaye Sapon Miracle podcast. Was say happy Mother's Day to Madam Monica Amponsa from daughter Akosia Sapon. And also edia with the free YouTube ede ebaye enono afe systematic and so dear or say yareshe ne mame happy Mother's Day ne dinine ede saying Auntie Monica oba systematic say or we show happy Mother's Day. Was it Yankopon enshraw se oye enapa ewo nabra bom. We so free yamani boni bawa beidu. And so ese yareshe ne mame mami hu of papa po anyasem kweta systematic picture do nya yanka de to Facebook my well bawa beidu obo adwuma pa from Vera or say Tiwa, a student in College of Nursing and Midwifery Training College, Ahafo region. Was it to my mother, Mrs. Josephine Osei Tutu, and CEO of Amadanswa Hospital, and in the way was from Anomanje Impatase. Anomanje Impatase. Into the Bawa Bedu so dia. One also or the buy no ena Vera or say Tiwa our year this year ewo a College of Nursing and Midwifery Training College half a region the mame Mrs. Josephine or say Tutui into no happy Mother's Day ma so mutie sompa brene brano no ya affiliate ni nyina so ya mamo happy Mother's Day nyankopon enhramo anti akosoa ago aboaje ya manager papa happy Mother's Day nyankopon enhra so ye napa edema wo adult children afi on behalf of your husband and your children happy Mother's Day anti kwansma administrator happy Mother's Day afi anti kwansma afi anti Clarenda happy Mother's Day Denise oheneyure ejewa kwadie afi adepa Emma mo adwum ha nyina ma Master happy Mother's Day nyankopon enhyira mo nyina Abena Badu Adepa Kwofie Madase Accra Sompa FM.